ne maame ya owo no shirt no efe no manu onyini papa Otumfuo Nyankopɔn aso no sikadwa se onye ntan so e wasanteme mu ase yi Abusuama mu nyina mu akwaba ama matena se ba Nyansapo kasamfonyini so meka na wagye so se yesane ne badwemmam ene yenu sukonwura bakosem bi mu kakra empempi no aya na yehwe hunu se yede amamre ne amane de wonyina so obesom aha eye kokofu amane de ba aha eye tiawa ebre bi atwam wo tweresem mu no na Yesu Kristo na wo ne nteteye ne abiye ko ha ye ba ha ne ade a ne papa no ne maame no de ne dwa ne ye nyina da na ye bosha na efiri abofo ho aba ne na ho se ye be wo hene bi na saa wo hene yi no ewiase ma ahemfo nka ye bi na epe no aku no ne nyina ye boshe nyaabuo no a ye wo no wo mu no aya ahyensode aye gina hyede ama kristofo ene yi ene asantemamu nso abakosam wetese ne ntoto ho ewo ho broni se similar enso ewo ho ene sei ebre bi atwam mfie bebre Otumfuo seitu a odi kan na wo mu ne ntitiye mu ene na gina hyede ahodo a enei ama ne din Opemso no aka ho ena me bekire mu mfie bebre na Otumfuo seitu ya odi kan ne maame eye Jamfua manu wonyim no na wotempentenkwa awo mu sede abosome nkuna wo sitie no sabre no na Jamfua manu oware abrankese nyame ni ehene na hu behia se eye esiase Jamfua manu beko na akwa ne maame ewo ho na ne maame eware esiase ehene eno ne nam so a ebra na wo bo apro akọ saa esiase ho no awo ekoka no na wohwe esiase na ben kokofu iti wokoduru ho no na ne maame ni ho na wo se otoaso anase okofie no oni ho de ya ne maame toaso nkonkopemi ni akira kwan enu muo na abakosam kire se onyina due bi ase eho na eye Jamfua manu awo koka no na wo mu no na akoya apemapem wo Opemso buei obi nyimi o awo akamio enu na asante kasem yaka so obi pem so abofo miensa asabre na abakosam kire se wo mkokopie so no ene gina so hunu se ababa wo ya na Jamfua manu apem so ansana owo hini anase owo ene Otumfuo seitutu a odi kan ewa asantemamu etinidin Opemso no ayepemu a ne maame Jamfua manu ekopemso ewo nyina dua nase ena asante abakosam ekire se yenya efriye ena yabaha amamra ne amane abefa ne ntuma pa efra kire se onyina koro no asa abakosam wei ekosi ase no yebehwe ne yakohunu yebesuemu ade ne nimpanifo ahodo a ewo ho adi nkomo ewo amamre kwan so medin dia so naba Kofi Mensa Abrampa wei kire se asanteman wade a woye yade tutu Yesu Kristo ne wo na wo ene ne nteteye eho eti na kame hoan na ene kokofu abakosam ahodo a wo mu de eda Otumfuo seitu odi kan na wo ekire no yesua ho amamre ene amane nyina Nyansapo TV so ni abusua ne santi ene yabakokofu de ebesi mo amototo ayampia kansam ahodo efa asanteman ene acheame ho no ene yeba besua de broni say the origination ene yeba ne besua bakosam amamra ne amane ama mo amotete mantwe akeka nsem bio no mo hunu sampa se ye kase santehene a na ne din no sabieburu enye din wie bia keke san se ebra ne wo sukuu mu no na anwum to ahodo bi a yade to santene ma chekọ ye dan mu ne ade nyina kire se enkura ahodo num kokofu mampon bekwai ensuta eni dwaben wo mu ne nkura ahodo na aman ahodo kabo mu ekyekyere ye ma sante beye wo man ankasa hwe Yesu Kristo nsunuma edi na chie ede ne bo dahuro kyere wiase nyina sampa wo hene ne no ono ne agenkwa no ene sansunuma koro na pie kokofu ha mepesa me kyere se ebre bi na yewura sante hene wo ya abofra no ono mpo no onim sese wo ye de hye wo kọ ha wo kọ sehwi wo tena ha ne maami mpo no onim no
nanso bere wie duru se o wie ntoaso suku amamra ne abakosam ede adi kira ne ma ne hunu se wo ye de hyekan a odi ade ma eyeye no na kyese ampa nsunu be bi de animu ewiase mu se wa amre a wonya timpanifo se de wo bere ene wodie na ade nso wape ne yie no ubọ ho ban kora samfonso bia emma ho entiene kanyansapo ho na amamra ne amane a ebetwa aguo wo fie ha no yenhwe na yensua kai sansono ma apia ma kristofo mre bi atwam wo tweresem ene apie wo kokofu the origination of Ashanti akonya origination of Asanteman ye Otumfuo nase ni nhini ene ne ho abakosem no ene ebesua kokofu ha medidi asonaba Kofi Mensa Abrampa Jebre na yemfa na dwumadie no ensom Nai madama ya mwakwaba apombo kodi ya miadum adawe ma ha ona bebo odinya efremi na nabo acho anyako ye kokofu a chempem hema nai ma awote sen wo your bad time ene ye dwumadie nyina fa awo pemso awote sen awo de babusa asem awo eden pa se awo be kan oba obi kura wo ho a ebetime adimre bebre ansana akoda no wayi ni tiaba obi so de emre ketua bi na say emre ketua bi say emre tenten ni nyina ade a eya pa ese aboso me nko no memum pentenkwa ene ade obi obetumi akamu asem eye oba mobre o sa eden awo no ene nyinsen no obi wo ha ada obefa yefunu na ho bedane no obi kura nsore oda ho saa sebe ofe oyare adidie kura eden ansana na boso me nkura kwantuo na so obi so ho a ofa ne saa na wafa ne saa ne nkire se hwenim enafom ema wafa ne saa no anya hwe no wofa opeda ade kura wabre e wo sɛ de obɛkoto afa ade e wo da ho wo sɛ de obɛda ho ɛya kwantuo a emu nsɛm eden pa yɛnka no kwa ɛnɛ yabakokofu amane nyina ya abakosam ene ahintasam atai edin Opemso akiri yesua abakosam ne kakra ne maame bra no wokɔ akɔwo no wonyina biase ne ade Opemso yehunu se no Opemso ma momom Opemso na ade abue yaje ya na ade ahi bi enye bue yaje Opemso no na yede toto awo ne ho no Opemso ene nyina sa ne tie oba no awo aka no no wo de ene de sabia ni bie ba ya ne ya kire se ye nkekam kane no ne ye pene ye kam ne ye kam ene de ye ma ye nkam nanso no wo de utirim ne nyina no edi pa eno na me ye nya din Opemso ama Otumfuo say to de kan sa ne ma me pema no Opemso no eno nti ena enya din Opemso yebedi nkomo kakra ka ho na yegya wo na yenhwe sisi akoye abakosam ada kokofu aya na wo nam na wo kyere nkyere mu na wo ka ho asema kyere mu a sɛ na wo ho ye wo sɛ ye wo hene wa ha eya hoho a eya me hoho pa sɛ wo hene ni krom ani kokofu yen nananom aya ade a na ya ka ato ho ene ba mu saa ni enim sasa na beba ene bae yede Opemso awo yi tutu Yesu Kristo de ho a ensonoma bi eda ade ekira Kristofo ebi nene saa nsonoma koro na pie kokofu wadawuruma edi ntina ye akoba se obi ho obeye brempon obeye deshe obeye nipa kase pa nso ofam pentenkwa yawmu saa na ne Yesu de tie duru ba bi no ohene bi kura peneko no ma abofo beso ho dae so omo fa nwane yehwe Opemso de ya saa na aka me akoye ono kura no onim so edehye saa tina me ka se ade ana nana no maka to ansa na eba mu o maami ebra no Opemso ofiri ha na nkokọ esiase ekokọ wo eto ho no wanfa no kwa wananti edu anyina mu na afi edu ba bi na wontimi wo brɛ pa
asa no said Yesu Kristo said wo kan Yesu Kristo awo no ye enne edie Yesu Kristo ye wo no kane no a ye de ensoroma di animu no enne edie ne toto Opemso de na sa pepepe enetie nti se ye de to a ye de beto Yesu Kristo awo no aya na ebinum so tete mantwe baabi na wo mo kan nsem bi ensem fata kyerɛ akyeame ne asanteman ɛnɛ yɛnya akwanya yi a aha broni so origination ɛwɔ asanteman ha na yɛwura firi no mame mu akwanya bɛɛ simesi na aduasa 30 seconds na ka biribi kyerɛ saa nkurɔfoɔ oh eno de obi nim bibia na woka ade a wonim eho abakosem na wonim ho mpanyinsem no wonyira ho na sabe wontoto eho ayampia wonka de wonim enti me de me fa ne se wo munim eno wo ka na se na manya akonya na se meka na maka ma sankrofo na te ase ese Opemso eye ba akopɛ ye wuro Otumfuo se tutuo oye ba akopɛ Asante eye ba akopɛ Asante eye oman Asante enya mansi eye oman mu a bibi na asakrenti na abasa naima memfa unsa ha ye besa ababio ne abedi nkomo abusua ye ne nana hema ne di nkomo no na ye Kokoumanhene champion hema wakyerɛ ye nsɛm ahodo no dodo no a na yeguso wa ha sɛ amane ahodo enne Nyansapo yaba no se ye ba bɛbɔ no ye bɛbɔ awie ansa ne afiri ha medin di asonaba Kofi Mensa Brampa ye ni nkomo ba ko mienu bi wa ha ohene ye mo akɔba eburu apomboko de boko wakyerɛ me pomenti ne ye ba ye we ya danso kakra wada ma wobetimi a kyerɛ mu ani so dan se yiduna nkasa ye wohwɛ me kwa wontime nkyeme wohwɛ me kwa wontime nkyeme ada obi ne dwagu obi so dabi wohwɛ asenkyene no kyerɛ wo woi wonam abeyi ho na abe no so abre enoma epru nyina eguso nti wo kwa akwachi won onuru ho na ne maame aka kyerɛ sɛ ba no mu nyina tuko na ka ono ko asa nana yesua de kyerɛ ye mu ye wo woyi ono na efuru abe no aha ohunu sɛ enoma eguso nti okobe bi akye no oba noma ne bi akye nti wanama abenu ho eko abenu so no akwa akɔkyere anoma ne bi anoma so ɔmo maame ne mba ne nyinaa ne guso nti ɔmbehu no na wɔka sɛ ɔno ɔba no a ɔmo nyinaa nti na ɛwɔ din sɛ wohwɛ me kwa wontime nkyeme ɛno ne akyea me poma ani bi de yɛ asona ne wanwani ɔyoko ne ade montimu de wonso yɛ ntɔbɛ we no kiami a ekita no ne asansa kwa na ono abusia yegusu edi nkomo ye hwɛ akyeame poma ahodo enne mama mra ne amane ahodo a eda adie no yesua ho ade mira ye mo akwaba ewra apomboko de adom wode yi aso oba bi na te so kyerɛ mu kakra wadaruma Obata na nim de ne mabedie. Sa na ne din de. Chame poma ne din no. Obata na nim de. De ne babedie. Aha. Fatoto asetena hu kyerɛ sɛn. Asetena yi. Pa de. Obata bia ohwaduane pa e ma ne bedi. Edi obata de ensa de yɛtia no pai obɛhwɛ de obabedie. Edi nyina yɛ wura ne ba mu ofia kwasi okogi asuo. Etire poma yi asia no no obata na nim de ne babedie. Yɛ ne yɛ wa nyina. Bema ne mane ye ne yemu anda ne ye nyine bedidi sa ntipuma no na se no no enti wenso memfa nkɔ nton be ya oyoko ana adua no oyoko pantina yokofo wa badai sa ene ka kyerɛ yewura sɛ ne ye be me ene yewura be mo ofia kwasi ana wacha mi fo nyina be me piao abusia ene maka kyerɛ sɛ yaba kokofo no ya makwa ɔhene wo de ye tirem yensa wacha ye friend no ti kron kwagina etire no so ye pe we bi nso nje eno so kyerɛ sɛ ano kyerɛ sɛ sebio menkwa me ntimi mfa ma adwen enye nti o de ba obi dwene de ba ne nyina ya kambo ne je sɛ enya ano anase asɛm na kɔ baako eno so wo yoko de me pachan na yoko fo de ne nyina ye yewura ofia kosi edia yate busia ene edoso papa ohene wo de adia so oto adonko ana mani so nya adonko no oto ye fra no furu dua pa ni pia wo
Aha, ti wiase se wo buta bi so ani so obe ya. Na se mo bi wo ha obi betuma so asene amoaye. Na se kire no no. Ah, be ma ofia kwesi. We bi aba na kube. We. Akunse ayesa akore. Oho. Se yibia wo ha wo furu dua bi akore wo ha wo somu a na tumi furu ne ntem. Aha. Ntu do hu bata be ma ofia kwesi a bibia wo ye bia no e be koso ama wo be pia ama na yi. Ne mawu ama no. Yawu. Yesa agro na odie no. Yawu papa because yete ya no wa me ehunu amamre ne amane. That's it. Ye besa ba na yasa be din komo ne nyina bi abusua Nyansapo TV de wo de ya na de asem ofaduane be no mu de I said that one no die, the commodity no. That one on the woody, the one no woody, the commodity no. It don't about good idea, about which one more. The old dear no, 1 hour day, I didn't end there. It don't dear no. I do than them crowd, mean to be. Southern India. No one take a grammar. You want to trust it now. I didn't know the ano, would be fat. I didn't know the out in fat. Then Java fat. Uda now, Uda Groke. You're not the night, I don't know you didn't accommodate no. Abusua aka baako wa ha de ade wonu na wodie no kora yesi ade na wo kora wutundum sabonkum na eje ohene wodie ya abrobe ana mpacho abrobe so agric die ni papa no bi papa fie die no bi na abrobe we die dan so asesi obi nsema na amani so ensi obi ansem na ya mano so wo chiniye so ya ma abrobe no so wo chiniye so eno so kire sei eno no kire sei bring na no pagya ohene aha nti ya pagya no asi konkon so atras amobi ahu no na ye so ntimi pa no mafom dabi no so ya nana no sembie ni no dabi ya nana sembie ni no ne ho so te sabrobe unya fimpa kokrampo ewo no ho anase na asemu ana tambia no krankwa da mpenfo kasa to be se so sabrobe sana bema sana ote oyine na mama yesu ya de yadamase ebu awusia Nyansapo TV so ni ene me se yaba ne de ne yaba ye besua ba kosem kokofu ha yaba no bibia ye pe hunu de nchirima besua de adasa be hunu ye tiefo ne ahwefo nyina benya bie no ye be mamon so nsaka me didi asonaba Kofi Mensa Abrampa abusua achiame poma na chire no ye hunu se bodua bi nso wa ha ohene we ye bodua no so kire sei be ma so mankwa ahene ni so mankwa ahene ne ene me hankasa oni ni so mankwa ahene wadama wudin me de nana okan afrancho a me toso mienu be ma so mankwa ahene be saye de tie de dikuru enti wo ye kura me nyase kura me kwa wa hene na duro enyina me na me hweso abosum bi a wo kokofu asibia no wo ye konfu wo ye obi a wotete ahabayo wo ye de ni wo wura ne me na me so me de akwasom mi wura a be ma ofin akwasi a wo toso mienu enti wutimi wo ye konfu ha na so wa ma me hume na me anyu wa ntomo a wonni kwase gira baabi akom ene me nyina ye netwa me asem besi ana me de me nya onya hweye wo de so che ye tumi e wo mu ne bodua yi bibi wo ho se na ya ye wa ha ba se nsu beto a me ni tumi nsi me nyankopon na mo mesra no na mesra no ma sra me nananom ma sra me nkonwa sa dwumadie ye ba bedi mesra wo mo mo ame na dwumadie nsi e wo nyuma nkomade a me ya nsu no wo de beche Yesu ye wie ansana wato beje se na dwumadie be wie from a ye yitwade ampon firi ho a wo se wo na wo hwe akire hu se nsu nto bibie nsi basa bi ebesi bia no yemi ye twam yo Yesu din na be wie nananom wo hene se baso betu kwai na wo kase akola na de kwa me na anko bi a be ntimi nkwa mi wura obeti as so sai esa se me na menyum de wo kwai de kwa mo ntimi se akola na de me kwai me na ensene kwa so obeti wontwi mfaso basa bibi ne esi ahemfie na se sunsun sem no bi die ba me na me bo ho bai na ka je me wura ebi nipa boni ni bi abese bibi wa ha je se me nso me dan nipa kura na chi
say a Christosum and Kaya Difo. Sanity, and Wahina, Bama, Kokoumanhene, ne deuce in park as an enemy. I know what can say be obedient to me, be an obedient be boneba, and the Juma de Yan and Yepe, Bimo Baba from near day, a bit to me, Akobase, Bessia, Obachelin in Fimpina. Mibacho, Adianuko, one friend to us, one crown with the Uraha. I'm humble, Amaha, or Nanumbe Guyasi. Nanumbe Guyasi. Sana, I I'll be one way I was sure me come a quack tonight. Oh, try to add more sanity. To me, Cassian. To me, Yenina Honor and Man commanding you pay, Yabesha Daba, na Yata Simu ye Adosuko, Madame Dinibi. You didn't Nana or Kai Franco, I'm tossing you. Kokufu, mine in Suman crying in me. Yeah, Messiah, would you could over the tear, no Kokufu here. That's a blue. Miss Medas. I wish Nyansapo TV soon. Yawaha said you made the end of the Okobia. Ya the best somo jebre nehwe suade o suade Nyansapo na waje so se yesane no badwumba.
Asase Otumfuo Nyankopɔn Obo nneɛma nyinaa no ɔde ahenie ɛma nananom ayekofoɔ ti nananom ayekofoɔ de ahenie ɛyɛ wɔn dia wɔn ɛwɔ ahema ne ahemfo wo abrempɔn wɔ Otumfuo nananom yɛde masɛm matena se abusuafo a mahyia mu ha ne ntini Otumfuo Nyankopɔn anɔpɛ yɛyɛ nyinaa yɛ wotia ɛwɔ de kɛse a wɔyɛ ama kokofoman ɛde asanteman nyinaa yɛde kan da wasesoro nkompo wɔnɛ adekye a ama akye na ne edu nyinaa nsa de bi a de hyɛ onyame nsa ewie yie ma yɛ ɛnu sɛnti na anɔpɛ yɛn hyɛ mu de Awurade de hyɛ wɔn nsa ma wɔn kronkron de yɛn kan na bɛboa yɛn wɔ yadeɛ yɛn nyinaa mo yɛsrɛ sɛ Awurade dwumadi ahorow nyinaa bɛka yɛn ho efi na hyɛse kɔsi na awie yɛ bɛboa yɛn yɛnim sɛ yɛde wo din hyɛ aseɛ yi deɛ
yɛde wodin nso na ɛbɛwie afei yɛbɔ mpa yɛsrɛ sɛ botaeɛ nti a yɛbaa ha no ma ɛwie mu die ma yɛn na yɛnhyɛ wɔ anuonyam yɛbɔ mpa yɛ saa bere ɛde barima ɔkodi asio ɛne n'ahemfo ne kura mu mpanyimfoɔ sɛ onyame tomfoɔ nsa ɛyɛ wɔ awurade ne wɔkura wɔn mu fititiatia bɛduru saa bere yɛsrɛ sɛ awurade kɔ so na bia ɔsoro ma wɔn na home ahoɔden foforɔ gu wɔn soro ma ɔnya ahoɔden ne tumi a ɔde bɛtoa so ayɛ wɔn adwuma saa ɔdom yi awurade yɛsrɛfa bɛtom wɔn ɛmpɔtena nana ne mpanyimfoɔ tena ase na anɔpa yi ma wɔn ahoɔden a wɔde bɛtumi de atena ase akɔsi awieɛ yɛnim sɛ wo nyame wo honhom aka yɛ ho ɛno saa nti dwumadie bi a yɛndi ne nnɛ no ɛbɛwie yie ama yɛn na awie deɛ bɛka sɛ yehowa wo ne yɛn adi yie yɛde wo din na ɛhyɛ aseɛ na yɛgye ne sɛ wo din nso ne yɛde bɛwie ɛno nti yɛda wo ase soronko wɔ Jesus Christ din mu ahoteefo nka ame kɛseɛ paa awurade nhyira wo mɛsrɛ ne din maa montena sɛ ɛma pastor yɛda ase obiara tena ɛpono ti a ɛyɛ nanso so ɛnam sɛ wode kaasi a ɛhyɛ dramafoɔ mmienu nsɛm sɛ nyinaa yɛnkɔ awerɛkoro a ɛnyɛ yie nti na sɛbea me wo sɛ nsuo sii nantwinini hɔ mmienu sɛ ɔmo nom nsuo no awerɛkɔ wobɛkeka ho abɛbɛn abɔ mu nti mpanyimfoɔ ka wɔn tiri paa ho no wɔn anyɛ obiara a wɔbɛdi anim sɛ yɛn nyinaa yɛ adeɛ nyinaa ɔno ɛna wɔyɛ Ashanti regional NADMO deputy director wɔyɛ kɔkɔfo no hyɛ na ɔno na sese wɔbɛtena dwom ahwɛ akyire sɛ medie no ɛbɛkɔ wano Honorable Charles Okonko Checheku Sabre Ebenezer Mama Kuru Abe medali akasawu chairman na all the aba na we a panyimfoɔ titiw a ɛwɔ ha no MC bɛyiwɔ no nyinaa hyɛ meda mo ase ɛkɔ ha na mabɔ me mu ase ɛde ama wo nana barima ɔfe akwasi ɔkɔgye asuo a wɔtɔ so mmienu Kokoumanhene ɛhene nananom atena nkonnwa mpanimfoɔ ahodoɔ a yɛato nsa frɛ mo ɛne ɔman ma a yɛahyia mu nyinara ɛnɛ da yi ɛyɛ me anigye ɛyɛ me kra ahosɛpɛ ɛyɛ me ahohoahoa sɛ kuroni hyeɛ na dwumadie titiri bi sɛ ɛrekɔ so na manya akwanya sɛ menhwɛ akyiri ɔpem sɛ yɛwura dwumadie no ankasa yɛyi no sɛ ɔbɛtaa akyiri ankasa no yɛwura nimonyamfoɔ Dr. Kwakote ɛberɛ a yɛgu so a yɛretwɛn no yi na sɛ sɛ dwumadie no ɛtumi kɔ soɔ na biribiara ɛkɔ so waa no ana wada roma sɛ nka wɔsoma me na mekɔ akyirikyirikyiri kɔyɛ dwumaden bi mpo na dwumadie ɛtumi pagya fa ne ntoma pɛfra a kamɛyɔ na wɔyɛ berɛ bi anim o ɛsrɛ nananom ne mpanimfoɔ sɛ yɛn nyinaa yɛde yɛsunsum yɛnimdeɛ ne yɛ mmɔdenbɔ ne yɛ mmoa ɛbɛta akyiri yɛwie dwumadie no nyinaa yɛde aseda asomko ahwɛ Otumfuo Nyankopɔn animuonyam nana masom wakoa bɛsoma
mpempem ɛkyi apem wɔn ɛno no sɛ fɔtɔfɔmɔ ha wɔn nsa mmara ne kakra nsa na mama bɛrima kasa na Opemso afa sɛ abɔkɔsɛm a ɛbata ho wɔde n'ani ɛde akyerɛ yi. Minana Opon, Deputy Leader Nadmo, Penny, Yabisi, Leader Minister Dr. Amwako, and Alana Mayan for Chiamufi, Ashanti Mem, Ghana Mem, go from Penny for Abelpong. Adikurofo ni ma panyimfo asofo a ogufu ba mu asei sukuu ahoro ha panyimfo apolisifoɔ nsankyerɛfoɔ ahoro wasante mem Ghana mem mede nananom asamanfoɔ dinum do twere ampɔn ma mu nyinaa akɔ aba Evie aduoni ni saa bere yi. Ana mene Osantehene. Osetu a otosu bienu. Ebedi akonya. Nti afi ye di mfie aduoni nu. Ono ba abosumi enan ansa na mesumi so ye. Nanka eseka mifshaya asana wa bada enso manso na wo grum hazi kakra nti ma odika shaye bra na pogu war ko e chiru na no bae na de efe ne se me maame ya wo me no efe na afua bi ma onua na afua ko bi me maame cha na afua ko bi mfie 9 Minwe ya obedi Santehene. Sefa kunya di anka mo fa asero no. Na ezo no tezi ke jaso nti. Minwe ano no. Mi chani mfie edunu. Na mene no ani onua odi na chire edam. Tine ye kampa. Ne ma mi na afie go bi no. O di shipela ko. That's what they did. Obi asem. Wo tia no a mo ahwe anyi so abafata oro de ajewa. Owe no nya bia so ya hene wo. So hene de obi apro hene. Ya hene wo. Amo Brazil mu. Saanzo na minui kwagudua. Ne wa ye ose toto bi ni. Kakre mo ase wa nwe. Kakre wa nwe. On pere mo ase mkura. No, just secondary school say no. You for come TV tell come on. Say we so go tell one. Now we dey no. And she play one. You do say what tell one intro. Na mo for am say o say Nyansapo mi. Ya dey. Ko kakra na de bae. Bra be be share no na I be dey ye exe me ma me na fe go be no mo ntam ye papa it is also about them so ba na say ye so ye tena am ka chen say na Santehene o mrani a ye de bonu Ghana mo ha ne mpanyifo bi ni the business you might need to friends. Was the Bema and the I'm say, the friend or Santehene. Ukunipa. Opemso. Na media Ukunipa, dear, and ya dear bear me there. Can you coon compasso? You know, we have the idea who we have disabonnia now won't fatal and get coon if you are. Nemo Opemso de idea and me say Opemso no. Me ya fa share little so na epeja no.
Any park gave me a news happens when I see it. Opemso I said, or didn't want or can't na obi gebi. Obi a on na otu to sikai. Ya nya nhwe. Obi a amaman akase and what you want to so say wo him pani. Ana ohina ono guana Otumfuo Nyankopon asuno sikeja se onye ntanso e wasantime mu ase yi. Meka wasi bra waya de pa ye nyina beti na so ye karkwa ndi se oba ye ko ma me amane ye ko bo sa ni amane o so ye be ma waya de ye unu ni amunye yi 205 ye bo afashe dikai Opemso na dia na wo hu aya etu ehia yana na obaye chi gofu ase no owo ma mienu ni dikai eno owo ba ko ka ho ene ba chi aha ba bia ofi omanso ba do wura bia kogo ntachi gogo jaji gogo me enu ama de eche so ro ayensa gogo na mi nguru wa afi etwa mu Otumfuo she efa no na gogo yi ma ne ma ba ibo nyina ko no asa gogo mi na wo de ka hohom ana efai na ngontomire bomu a na wudi aduane a de pa na sa gogo ni aduane yi a intana na krafi o manso so ba wase mi kom ko fuom ene be ye gugofu bra na setu obedi ade no ya gichire osa enti man no ni be fi de nchira ni be fi adanse ye ba yesi ye ko hene ho no de akoma Otumfuo ni akoso Otumfuo ye ko hene ena ma ka se buwe se so gogofu le ho ahinkuro se kane gogofu yi kumasia enga se gogofu ma hene na ba ma hene de ene de sa ayafu ya so hene ba mo piafo gogofu yi si kumasia o hene ba wo ko Ashanti hene mo Ashanti hene no di odi kan di sa adwene ba ne ene de mi nua pa hene no anti ka hwe de mi nua kuma no ka so mo fa asere no na ezan so tie zikeja so na zikeja mini nkomja wo wiase nyina ngize broje hima agwa gonya no zikeja mini no ndi oye mi wira na fashion ni eje ne maame ya owo no shirt no efe no manu jemfu ya manu onyini papa asa no nya ye fra wo ba ochire yazuma aso bibi akwara ase akwara ama no nyenye bi chinya na chei na okopie ogugwa awa no gunya efro ndi bra wo ye no na se edi a bosu no obo anama o ameni edi no edeka edi no ho okowo ba bia ekura bia se a na anyina onyan bia na samo ndi se kwa de mra ne ba ko ni se o se ya ofi onyina ase ana onyina ase sei na o ye wono fiada di godi kofi o se kofi neza se pusu no a o de o ma ni maame no mi mi aba no enya ye fro wo enti e bi ndi be ka ho o sei tutuba se de afram boso ni mari afram no sa na onzo ndi e se tu ti pa na ka o se kofi maame nya ye fro be wo ba no
ye boroko se omoda se awonu du so obetrafa won fe jinjin wa bre hu wa ye oba kutu wanyini obobra wa kwabonso that's oba bia ye na so won a na fe wo ye kese nja fe na mra ni fe na se manu a wo ye kutu sesie manu a ye kutu sesie na bofro jese manu kutu si sa wo nua ba bia se wodi mfie aduasa dumu akono ya mo hwe ni tose na nantu ni na bako wa se kutu se ase no ndi bla ba sa wo kono se de ba ko ba bia ni ma me ni wa pa wo ni ma me a owo no no wari isiase ehina efe no ebufa de atuo ti ehima ifiara hima no so ase wo ko isiase bi ko isiase ba ba frozi ni fa woduru nsi ada kwantie ho no ife ho kaka re na wo kan no eno transio kaka re so odu mami boda bimpe so akodu fi asa na wo a afi bia be mo akoko asense obo so kaka wu akwaye bi ase ya anyina ngwa na wo ase no na bi o hwe adia bi disu zanguma akasiye afi na oje ho anje tifi wa uso mo tie mu to me maji mi o na me emahu yesa wona du ni bebenso pe na mrantie mi nse bia yakọ ha anabi mu nyina ya nya bi no ni fanfa no modu za be no mo so mu ne mi abai akwara abete wodi wu akwara se abro bi ho no so mu ti onyina kesi le se na se ana wo no enti ne fe no onyina se ya se esale tie dia na won sem sei penyin sem sei na me nua ya behia ya se mi wira no na se ye boma de to me ya abakosam wo bi abotie be hu se ya wo nua no fase o sei kofi ya be fe no se atu o di kan nze ya abakosam e bae na de ye no e di hira ebrain ene Asante man agidi idi agie nyina fi osetu edi ka no so ena abomu abidi sabe bra yedini si apatemu na yeyimi a chairman no dem se Nyankopon twedi ampon se sabra mabai onum me ne kure yensa kirem yedi ka no ayinfi ana me betemu no na da bia makoko church ade azisi ada na nkofo zugu ahoro anya fi go boase mines zugu ami ekusi ho anyi kan training college ho headmaster fi ami ekusi ho eduman science block ekusi ho na se da ba bizu bi ye ti se Nyankopon se ono me no nya me David na onsi ayinfie mame ni mpaibo kakran milisati asoso ni boa base vo me ye ba bia yehia mu go twa nua bi wo sala mu ni be sisi ene base vo ho no aye ehia mu bia ba bia da wo ho ba bia bo bia ho ena ye mu me ba na so mienu wo ha di mu pa ya we se ni base na base vo ya se esi kakra me bo o mo mu si medesi bo mo si ena ma mi bia no bo pa ye wo hospital no also no the pipe start na me no ko je mu me medesi in the Pentecost vo kwa de ko bi shem no ena wo ya se wo ko amia kwanta ese ma nko mfie meni achi na me bije mo ko ye sabre no
na Pentecost anya so dan ewa ha nti bi kakra ene Pentecost aso miensa na oguodue mu na aso da unsi ye no mi nana ya o kofi o wado kofi dogulo obobo am ye ya aye fefe si woro nti me jasi am ye no ndi ka so ka ho mi se na onju bia nso busu bia nso aso ko nyina upo krofo nyina yenya soro abonten jasi no ya do so se ske benye bia na ye do bo school afi edikale de zikadi CC school na United school no adan nyina season kama na me Otumfuo ko agochire ni ba de jama asoro ni mpanifo no asoro mansi akwasida ni na yidi akwasoro de ya akwaya bosonso de mpere na me ana me invite woni ma be bridge oni akwa kwa ni transfer de ma no so buka se mpere na me die mu bad man nyem se me dia nyam so kakra me boy na matters asoro no ma hase no ye ben ye nkase afei sofu no ba ya ne se yenye gallery me boy me ye na me kase ne matters asoro da no se ni pa komu a ye nyanya no anya gbanyere pa be sa hansu ami atem ti mi wie no za me yakopon sa wo die ma hwɛ me aye wie dia anya mi tro challenge amawo me so ayin fi mi ko temu no me na kwabra Appiah o stati bi abro sai 1907 basil ba 1906 1907 and o stati mi abro sai o ma no sia se ye twa language the tech language ni sisi ho ye di mi adita hu nya na yakopon me tro challenge se wadawo ma so amboa mi ezisi wa so dan ba se adi mu we se adi mu Romans go ho bishop one o bo asero o ma Roman ni contract e fela fo ako be wi aso dan ma won boss o nge se yakopon wo de ma ma ndu ayo de ama de ne wo so challenge be de ama ho wo se be de ai de mo bo horo emunye hu nwie eze fi okoro ebi ko pia bonte na abrosa no twa ho ahia ni awie na yakopon asubeda yese ewo bi se medu nante medu ya hwede nanso senzi emienu ne nan alaboso me nan de o de chabe amma wi ayin fi ansa na ko na ompa ehontoma eni de kwa so nya hobrase mo to sa fra na na donte hene ene na na nkagya mahema na oma beka ye ho agina ba ma na mu na ompa hontoma amaye de do mase onya be shira mo ene mo ya ma ye fa do if you say every time ko die red go so ti so na ko fo na was
sorry. Abusia yɛdamu nyinaa mu ase sɛ mogye brɛ nene nyansapɔ yɛnkɔmmɔdi ahodoɔ a yɛ amammerɛ abakɔsam ne amanneɛ yɛde ɛbɛso mo ɛwɔ kokofu no yɛde ne nyinaa ɛbɛsie yɛde wode yɛne a na wode asɛm amammerɛ a ɛyɛ kokofu nsɛm ɛkwan yɛ fa so nyɛ din wɔ Opemso sɛdeɛ nananom ne wɔn mu ɛne wɔn di nkɔmmɔ akyerɛ mu no na ɛbɛhia sɛ yɛn nso yɛbɛma mo nso Masoma TV yɛde dwumadie ne nyinaa ɛsa ha na ɔbɔ adeɛ yɛ adom na wɔde nkwa ɛkyɛ yɛne a yɛtumi ɛne mu asa adi ahyia ɛdi nkɔmmɔ bi Now, September, for the climax of this year's Opemso Festival. In the month of September this year. Some of
asia na yɛde dwumadie no ne pɛpɔ so abrabɔ. That will be the climax of this year's Opemso Festival. I hope to see you there. So let's meet. Meet me there. Far away in September. Nice as we get come on.
edi nkomo bi na ohwe machi a mesiesi ahodo bi kɔso a ɛyɛ asanteman ahosuo ahahamono tuntum ɛne afei akokɔ sade anase agude de wɔyɛ yɛ wɔ ha yanyi bibi mfiri no ɔhene bɔkɔ de o bibi abɔkɔ we na ne yɛ da fɔmɔ ɛnyɛ easy o sha se da bɛ okay me sha se na 3 days ɛne wabrɛ pa eti ɛho dwumadi te sɛ wayɛ ha wayɛ pillar yi ho nyinaa emu ho so wayɛ kyɛ sɛ wayɛ baabi a wabɔka o ɔda ma ja ɛna Opemso ada romanti na ɛwa na ɛyɛ Santaman colors me yɛ Santaman colors me manage me color na me yɛ adwuma na no ayi no wo yɛ na no ayi no hwɛ yɛ fidie mu na ɛka biribi kyerɛ wɔ mu a ɛhwɛ wo bia na yɛbɛtu biribi sɛ yɛbi mu firi sɛ yɛbi kura nkurɔfo bi ɔmu die bebree buru so ɔmu ni ɔman yi mu kura na ba bɛyɛ ɛyɛ mo me ɔhena na okay udi no me de ɔhena na ɛgye wo menhyia na me event planner me yɛ deco nti bibia about me nana on college bia me gyina na me yɛ nie ɛne anafo akyira kwan to dwa adwuma a wudie nneɛma ahodo a woyɛ ne de obetumi ayɛ ne bia na obi pɛw okay me yɛ wedding decorations festivals and bibia about event bia ho adwuma na me yɛ yie die me menhyia ɛyɛ Ashton post office ɔhana me office ɔhena ne fa o number no to dwa na bi obi hia a wafrɛ me number no yɛ 0240 990015 0240 990015 ɔhena na ɛgye sika pɛ yɛ da ase pa ɔhena yɛbɛsan ahyia abusua ha na yɛdi dwumadi ani sie Nyansapo TV so ni amammerɛ ne amanneɛ ɛho farebae ɛyɛ yɛnea yɛn deɛ yɛntwa amanyɔsɛm sɛ bieburu yɛtwa deɛ kana nanom nsɛm adomankoma nsɛm deɛ hinta firi bunum eti na ne ba kokofo ɛba besua adeɛ dwumadi ahodoɔ ne nyinaa yɛde saha ɔba de yɛ adom no ɔde yɛn kwakyɛ ne a yɛbɛsan so ahyia midin di asonaba Kofi Mensa Abrampa na me ne Appiah ɛne baayɛ dasane yɛbɛsan so ahyia makra kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo blani pie firi mantam bɛhin sɛ pin ɛnyɛ nkwande wa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase be fita na anoma akɔde ebrensi am wa wotua ne nsɛm mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bi tontonte yɛnom sa ne yɛ fa Nyansapo aboa ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma yɛ fɛ ne din de sɛyin ne din de Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sɛbe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so ɛnyɛ de ya twɛ ne mu twɛ nyame